For yes, and me my Missy, any of the any astrono, I know. Now I had the moon now, I see. Several to be Abana, Nai, Bijam, Yamame, and Niba, Bema, and Yame, Antonsa, Afreno. Yea, Mabuya, were heading Naya, Ghana, Roman, sorry, Emma. Now, St. John of Vac, and ina yɛkɔ asɔre na abra elda ebi gyina ha ɔka yɛnua bɛrima Joakim ho asɛm no ebi ɔhyɛ ase firi yɛ m'ani gye ho paa ɔsoro nkɔ Kumasi a asɔre kɛseɛ wɔ hɔ paa no ɛhɔ ɛna yɛ nyinaa yɛhyɛ aseɛ ɛna sisi a no wɔba yɛ elda ntina sɛ sisi a no wɔabrakye kakra na ɛba ne saa deɛ na ɛkyɛ sɛ Roman asɔre no edi mu ɛwɔ beebi a ɛda nyɛ saa na yɛka sɛ Roman fo no ano yɛn nyinaa yɛ tete hɔ yɛa yɛwɔ ha nso sɛbesɛbe yɛn nyinaa yɛ Roman foɔ ɛnyɛ mo ne yɛn mɛsum ha kora no a obi anasɛ mo nyinaa mo ayɛ Roman foɔ pɛn M-Siri ɛkasa no na ɔso yɛbɔ kukuku na ɔte kukuku kora woyɛ Romani ɛnoma enum and ma woyɛ Romani one sɛ yɛakɔwɔ soro Roman asɔre dan mu na wagyae Roman no ɛkɔmɛtɛ ne spread blues kora a woyɛ Romani number two sɛ wakɔ Roman school pɛn a woyɛ Romani number three sɛ wakɔ Roman mission akɔgye Tom Brown red powder sogu atoko poniwaru woyɛ Romani. Number four, so Roman asɔre ɛwɔ kuro na tete no na yɛ ba asɔre dɔn 6 a.m. 12 noon 6 p.m. Oti kunkuro asomo a woyɛ Romani. Ɛnum biara ɛnfa ho na sɛ ɔwɔ adamfo wɔ wudua bi wɔ wo ba wo school ni bi anasɛ wate Roman ɛwɔ asomo kura na. Woyɛ Romani. Bibi na he Roman maka no bɛyɛ sɛ 5 times. Nti ne ate Roman no 5 times yi na yɛ Roman fɔ mu ni na nka sɛ amen. Na yɛka ne sɛ wie a na sɛ na bibi kaka ne yɛ ne yɛ maame sisi ɛna ɛso ɛwɔ ha. Ne sɔfoɔ na na kusi kyamaten Ogodum the first na na apia wada Roman. Yɛ maame ɛma yɛ nya ne teɛ sɛ yɛnua bɛrima yɛwɔ Fasi Joakim ɛda yɛ ɛwɔ Amsterdam a wansɔre abrɛ ba nsa no yɛne yɛ maame ɛne abusua no atena ase asu kakra ɛnɛ ɛne da a yɛkɛta yɛnua bɛrima no akyi korakora ɛno nti yɛbayɛ maame ne yɛka ane sɛ Joakim deɛ nyame ɛde no asie baabi pa ama yɛ na yɛ a yɛaka akyiri yɛn nso yɛafa te sɛ yɛ maame prɛko pɛ ɛfiri sɛ wɔba kurom ha no wɔho keka wɔde ba asɔre no ɛsɔ asɔre no ani ɛno nti no yɛa yɛgyina wɔakyi ha nyinaa yɛyɛ wo ma mɛma wo werɛ ɛnho sɛ Joakim afiri mu wotu ani a wohu mmeranteɛ aketinka ɛwɔ ha a yɛn nyinaa yɛyɛ wo ma ɛno nti to werɛ wo ne abusua nyinaa mɔkyekyɛ wo werɛ ɛyɛ dɛ yɛyɛ yie deɛ ɛbɛka akyiri biara no momma yɛaso ɛnti na yɛbɛsan aba ne abɛboa no Romanfoɔ yɛayɛ adeɛ na mompene yɛ Owurɛ si baabi a yɛnato wodwuma ni so na mi ni MC. I'm says I do not I say I will say send the okay about taking a Catholic deeper they now want to say a Catholic in me na
asɔre de mi tu fu bi tie mi ye ɛnɛ asɔre ne sɛ ɔkɔ asɔre na akeke ekuokuo asɔre mu woso odiɛ na woyɛ abo asɔre no sɛ bi jɔ ekuo ni bi ekuo ni yɛ bibi wɔ asɔre mu a woso wɔ mu bi mɛnyɛ sɛ ɔdeɛ mɛyɛ mɛkɔ asɔre mɛmpɛ sɛ bɛjɔ ekuo bi a na mɛmpɛ sɛ bɛjɔ ekuo bi a mɛsrɛw saa de no odi ni bu no mɛsɛ sɛ msi wei Nyame fa ubono yo nana no empelifo asori empelifo eni adofo ehia wa ha gina ya ma mo pro ye ni do yo mu ye si ejina ha ye Catholic Women Association CWA ye ni ya ma mi Cecilia eneso na ye na ye ba prepope ene da fom enti atisi ye na na ye ni ato edi ante ye wo ho ma wo e free say ye be free mu ye de wa ne o se ye bia ya ye na ene da ye ja le chi kra tinia CW for ye ka actually sante bibia the catch kai hu say ye wo ho ma wo ye ne wo nyina wo mu together ye wo ho ma wo anopa ewia ene enyure ti owura DJ ma ye no ye ma de sakakra Catholic Women Fellowship no Catholic Women Association
deɛ kanu bɛgu wɔyɛ wɔte aseɛ te aseɛ akɔyɛ no yɛ Brazil, America, why are there? And I want to see,
akyerɛ bɔ saa deɛ ɛbɛ mɔ onyame ɛnhyerɛ mu nyinaa ɔnti n'ani no ɛnkyerɛ mu nea mohwɛ ɛwɔ onuadwo atom ɛho nyinaa onyame ɛnhyɛ ɔne mu One baby, I'll be so cheap, a kind of hope. Send me can it be that no? In India, no, a bit I am Fuchine, said the Okonan. Sɛde asedane mana ne de ma wo bigye shane mu edam nas biom dena no mu ɛwɔ ha sɛde abandɔ ne sie no ebe ma nana no agɔ aba yɛsrɛ mu amɔ mu gye kwan wo no yɛsrɛ mu ha mo sɔre hɔ ma ya kebe yɛnde sɛbio otufo di ni 25th anniversary yɛn pɛsɛ na hifu bia bepra ebe poni because ojangi amatono eyemi bronya gan me pese yebebo meka na me akọ mesremu ada edi world is of jakwa mo mesrem o sọ̀rọ̀ ha kebe mi de oporia mimi ni ni ebo obirisenu su de intimi ko mesre ha di yebema